ɛnora Kumasi Traditional Council hyiaeɛ no nsɛm a ɛdi ho abobo no deɛ na ɛho hia paa no ɛyɛ ntam kɛseɛ na ɔtumfoɔ very particular about that na ɛyɛ tete bi ase di kuro ɛma na Akɔbiahene ka ɔtumfoɔ ntam egu akyamfoɔ asafohene so sɛ akonya asɛm na wɔbɛka no wɔnka no yi na ɔmpɛ sɛ ɔmo yi ba apanyin ma akonya no na ɔno suspect sɛ other side na contest ne sɛ ɔnyɛ de hyɛ no ebi ana aka asɛm na akɔ hɔ no yɛnim de nti ana ɔdwene saa de na yɛkyi no de dua ɛfiri sɛ na ne wura akyɛmfoɔ asafohene ntam hɔ na ɔtwa mu no wɔbɛka asantehene ntam ɛno akyi no asante no yɛ sɛ ɔmbɛhwɛ nsɛm na ɛwɔ mu no na ɛdi asɛm no sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata ɛna ɛyɛ ntoto akonya no so ɔmo hwehwɛ no na nipa no a ɔmo pɛ akonya no nyinaa no ɔmo biara ɛnyɛ ade ase nti ɔyɛ sɛ ɔbɛkyɛ ɔmo de dua sɛ ɔmo ka ntam no na ɔmo atena ase na ɔmo hwɛ ade no ɔmo twitwa adwan baako na ɛkɔ ntam nsɛm ho a ɛno na ɔde asante ne de yɛ ne opening remarks ɔkyerɛ mu sɛ kuro biara wɔ ne ntam na nyɛ fɛ sɛ obi betwa mu wɔ ne kurom hene ntam ho na ɔbɛka ɔsantehene ntam nti ɔsantehene ntam na kɔ te sɛ Supreme Court atena ase kuro biara wɔ ne south of Magistrate District High Court saa wɔ hɔ nti ada na wɔ Magistrate Court District Court ne High Court na wotwam ɛbɛka ɛrefer asɛm biara straight to Supreme Court nti ɔkae na nanom sɛ ɔmo nka nkyerɛ ɔmo kuromfoɔ sɛ obiara nsua ne kurom hene ntam na sɛ asɛm ba na sɛ wode prade a ka wo kurom hene ntam na nkɔ hɔ kane na ɔmo hwehwɛ mu na ebi agye sɛ ntɛnkyɛ bi ba na ebi apɛ refer to ɛyɛ ɔsantehene na later no mo consider that na nyɛ sɛ asɛm kakra bi si ate sɛ lumba issue na ɔno free paako so na ɔmo akɔka ntuta na ɔmo betumi aka paako so hene ntam ɔmo betumi aka ntuta ama hene ntam no na ɔmo atwa mu wɔ ntam ne mmienu ho abɛka asantehene deɛ na nyi ho sɛ nananom so ɔsan sɛnsɛm no so no ɛno akyi no na ɔtumfoɔ sɛ ahenkwafoɔ a ɛyɛ a ɔmo sɔrɔ ɔmo kɔ ntam kyerɛ na ɔmo sɛ da kɔdi nkurɔfoɔ akyi no ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔnsoma obi a ɛtɔ da abɛhu sɛ obi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔkɔka ntam gu bi so na wahyɛ da akɔfa ahenkwa baako de n'adi n'akyi na ɔmo akɔ obi nkyɛn ɛwɔ n'ahemfie oduru hɔ a na ɔka ntam no na ɔtumfoɔ ahenkwa akye ne didi a ɔsɛ ɔnsoma obi asɔ nkɔyɛ saa dɛ no nti ɔma nananom wɔ ne fa saa dɛ no ɔsan ka kyerɛ ɔmo sɛ afei besim no bosome biara ɔdwoade di kan no ɔbɛma ɔbɛhyia nananom na feko mu nsɛnsɛm no nananom afekutire aboa ama ɔmatumi atena ase ahwɛ saa nsɛm so na afiri hɔ na cases alɔke bebree wɔ manhyia no na atumi afiri hɔ nom ama atɛntene ada adi nti seesei no yɛka ma obiara te sɛ wodwen sɛ wo problem bi fa ahensɛm ho abusuasɛm ho ne saa nemmara no bi na wofili sɛ wopɛ sɛ nananom ka bi ma wa wo kurom kɔ hɔ na kɔbisa ntam a ɛda wo kurom akonya ho na kɔka wo kurom hene ntam na wo kurom hene nsɔbo saa case no ɛnyɛ buo ɛnyɛ anisɔ sɛ wotwam wo kurom hene ntam ho na bɛka asantehene ntam ɛfiri sɛ asantehene nso so ɛwɔ nsɛm akɛseɛ a ɛwɔ sɛ ɔhwɛ amanhene nsɛnsɛm abrempɔn nsɛnsɛm ɛwɔ n'anim a ɛwɔ sɛ ɔhwɛ nti yɛntumi agya hɔ na odura okudae hɔ na ɛwɔ sɛ nka yɛbɛsi na yie ɛma ɔbɛgye aseda no na afei na yɛbɛkeka ntam afodo bebrebe wɔ no so ɛna ɔsan kae nananom sɛ nsɛm a ɛbaa lumba abusuasɛm ho ne bu ho ne ne sie ho no ɔno onim bi ɔmo ana na ɔmo ka mo nsɛm nti mo obiara mfa ne mfɔrefɔre mu